I have for mama call about the banana question TV. So I hear that professional bloggers and I have a bit PMO Achimoda, I hire Jamaica. Now who tell you how your friend Jamaica. Then I have a bit PM, Nana doctor Kwesisasu, Kutukua was so him, the Empress, and all year Jumedi Edition and a year a Kia Ifa, a Memorial Lodge, and Yababi PM. And an Aquasi TV so more than say we do anybody Jumedi Nachi. I was subscribing, no share their mind. They have Kosua, we have Bremona share. Me and the Jumedi and channel, film and Aquasi TV. For any Jumedi Nachi, and I have more than a share. Or more than one subscriber. Yeah, they hope you are the Ewan, Yasha, a Kosu. From the game changer. Wachimai, Bema Kukudru for an impending for, or so for Reverend, upon more elder, the shoe as son. The man is said and also hint at Gunyakasia so. Nemo Kotokunifa, and Ananum Kunja, Munkasu, any honorable member of parliament, Abekai and Sa Ewaha. Any leaders of political parties here present. Midinchia, the electricity company of Ghana, management and staff, the Bremunina, Yansuya Waha, supporting Obrempong, Jumedi Kesia, Onusu di Wahadia Bwa Kutukumai, na Yansu Beshese. Nyama honde ne so betumi agina so e de ama no na ne dwumedi a odi no betumi akoso yie nyame adom be 3 days de yehu hwe ye hwa koyenim se e begina so saa na obia ho atono na obia adwuma so etumi akoso yie na kotukuman aha ye hyiren Yadamasi. For Midnaha, nay, who are near Radiadom and Amidjana. So, development and the government, citizens, a partner. Now, say, atmosphere, a war or manim is safe. Sana, ECG, Penny Kano, lightens and stuff, so you stay boa. I didn't couldn't be never. And at the fair, ye who are now a system and in couldn't be a woman or mine as would be a woman and Emma will be to me a transit a yet a drink a yard DFC. And I also hear the Mishra. The Mishra will know Hoka for. Yamekoson come all my own madrimpa and Koso and work to Kumai. Now, be a miffy if you call bombing. And what dear? Would do one more. Send a me who are some pepe and crank beer who could dip out maybe a 2 for sale about cheer for the fair Ebra. Ain't you know, Nana, if you so. You know, hanging on so you'd be to your home for. I share suppose so day. Now, you do a cheat as young. I near F. Up where you crew. I'm a punto. Am I? Nana should be count. You make us social. We shall not come for, but I must say. I'm a mining na is your ha. Praying a mere name, say, Yana Su. I also want him. So, ye be Nase, when we are what, let me say, hospital in Amba. A son say, I feel pet and a mabedi, I will produce a muha. Now, so I'm from money or dog, so what I had a dear say, no. I bring na. A brilliant India so. Tell your crown, I was running needing come up.
and my after yes, and that day, Radia and Abdum, better ye be a home to ma. You might be brave, and obey your court, a caution your reform. Now, never see day and only be war nearby. Now, yes, you have a time, and she never send him crying. Your money will send your yellow. He also fed. Now, any pain in our so fair. Above winning in our soon, no one in Shaka can see a tie. I mean, then come on, Bomuno, oh, when the mechanics away on the Kitwa. As I say, being a near my lemon, I can see a never banana. Conwakasan, the embassy. Yen and I had your drum, the Demichi, at the Akuma Pa, at high on the Empress at Chi. You met ye piano bedino. Repay. In so you made an insertion. Tisano dear, a brosso. Government hospital, Motomwa, what of why I warm, is in penny for so. A year so, a year nika. It's way dear. A buyer, Anana, any empress, any of mining in a government hospital, management, and the staff. That's a man I can say, Unyami Shrao. Omo amodi e bra amodi so. And this one didn't know. When this no. It's a way ye kete. Na kesi no ebeba. Said ye Rockefeller no mo eji din na besi ne. Ye bro Rockefeller din. When you ma power ye was asiso. Mi jili se na na wo so ohene ni empress. Mudi ebe household name. Onyami Israel. Onyami Israel. Ye don't say. And I started apple as a second. I may say, I am wanting to be 8, but a women in say, the Luna, as you said, the bit and is our soul. I'm a penny, Eddie, for home, your corner and chair. The corner and chair, so another policy. My lady, there's a woman more on the service. Papa, Ben Sono, Umse, joining his baby bar also. And tell me, every now commander Emma, Emma, Eshen, or Emma, the said, when you drop, let's invite number. You see, a gay Nancy, when one is from home, I people to any one who put it now, now soon, not the idea, or Yamana and I can see what do you feel for? Amen. Achim Kotoku, I was there. Nananom, Yang MP, or Yang Temsese. Bible, Edumai 4, and penny 4, and a teacher, Edumai, Aton Safra. Timon here, Sir, have any jebby brain, Sir Menya Aquania, Sir Menso Becassa. And you teach you grand, Sir Bejan and animal, and then na Macabibi a tray a bacon. Near Mamma Juma a mere crying, Sir Acassa for Bayer, Inum, and Asensia, I decant Cassa. Omira ebo obrempon kwesisesu abasu bebre ewo dwumadie ahoro wadi na odie ede aboa otokuman ene Ghana manera ema madwuma yo eyemre kra na meka mitu biase adansidie ahoro yate anopa wie eye emu kakra bi Nia ento biagrana edoso Nana Sesu
Obrempon Onyankopɔn egu so ehyira no na yɛn nyinaa yɛnim so sɛ ɔma emu wɔ nhyira ɛkyɛn ɔkyeɛ nea ɛma Nana Sesu Obrempon ɛyɛ soronko ɛwɔ makoma mu ɛne sɛ wotie adanseɛ a ɛkɔ so yi a na ɛdɛ adi pefee sɛ Obrempon Sesu ɔtwene ɔman no ho yie ansa na wadwen nea ɛbɛkɔ ɔno ankasa ne bɔtɔm ɛho na sɛ Nyankopɔn anim sɛ ɔto ne nsɛm na afoforɔ bɛnya ho mfasoɔ ansa na wadwen ɔno ara ne ho deɛ a dɛn nti na Nyame ɛnkɔ so ɛnto ne nsɛm ɛnhyira no nea ɛma ne yere nso ɛyɛ soronko ne sɛ ɔyɛ ɔbaa bi a nka mmerɛ a ne kunu ɛtutu mpuntuo ho anammɔn ɔbɛpem no sɛ kwasi gyae na yɛnhwɛ yɛasetwa mu ansa yɛnya wei a nkɛyɛ yɛnya wei a nkɛbɛboa yɛ na gyae ɔman yɛ no asɛm na hwɛ ɛhɔ nso nanso ne yere anyɛ saa ɔno a ne bɛmbe du hɔ koraa ɔsɛ nea wode bɛboa me biara fa kɔ siesie children's home Onyankopɔn bɛhyira ɔno nso bebree na nea yɛhu a yɛdi ho adanseɛ nea ɛka kyerɛ yɛn nyinaa ne sɛbio ɔdomfoɔ yɛ w'adom na ɔma bi ɛba wo nsɛm a ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ nko a wo dea na mmom ɛsɛ sɛ wodwen afoforɔ nso ɛho nea ɛnam so ma Nana Sesu ɔkɔ so a ayɛ kɛse ebi ne sɛ ɛwom sɛ akonnwa kɛseɛ Frimpong nso akonnwa abusuafoɔ a ɛwɔ kwawu ɔde hyɛ ɔka ho bi paa nanso ne ɔno nko ɛna ɔyɛ busuani mmerɛ a awoso akonnwa ɛda mpan no nananom agorafoɔ Nana Frimpong nso nsamanfoɔ ɛbɛso ɔsi adeɛ Dr. Frimpong nso a ɔtɔ so 9 dayɛ ɔde hyɛ sɛ yɛn na sɛ awoso abusuafoɔ ɛde adehyeɛ no ba hwɛ mu yie na ɔde hyɛ baako de kwasi amoa ɔde no ɛba w'anim a bɛmpopo ti koraa ɛsiane sɛ yɛn ni obɛtumi ayɛ ɛde aboa kotokuman ɔsi adeɛ yɛ nso ɛmpirim n'akoma mmerɛ a ɛkɔbae sɛ wɔde ɔdehyeɛ amoa ɛbaa n'anim ɔgye ne to mu prɛko pɛ ɛde kotoku awoso no ɛma no yɛ asɛm ekasa yi yɛfrɛ no Obrempon Kwasi Sesu a ɔtɔ so 9 ɔdehyeɛ Nyame nhyira wo bebree baako a mentimi mfama no ɛnsi wɔ berɛ a memmɔ so ɛne sɛ ɛdumere bi ma ɔsɛ adeɛ Dr. Frimpong nso a ɔtɔ so 9 kotokura ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛhyɛ aseɛ na wasi kotoku ahemfie ɔfrɛ n'ahemfo ɛne n'adehyeɛ ɛne ɔtena ase ɛkyerɛ wɔn sɛ dwumadi a mebɛdi menni mma me ho medi mama kotokuman nyina ɛno nti obiara keka ne ho na ɔmfa ne mmoa ɛmɛhyɛ mu bi sɛ mekasa yi Obrempon Kwasi Sesu ne mmoa edi akote ne yie paa ɛwɔ kotoku ahemfie a ɔsi adeɛ yɔ esi emu mentimi mfa saa asɛm yi ɛnsie sɛ woyie awosofie a wabubu esi no foforɔ ɛto nkyɛn a ɛyɛ kotoku ahemfie Obrempon Sesu ne ho wom yie paa na wei no mu nyinaa yɛ nneɛma bi a yɛn nyinaa yɛsua a ɛbɛtumi aboa yɛn yɛsɛ ɔhene kyiiɛ ebi didi bi akyi nea kakra a obiara bɛtumi ayɛ ɛde aboa ne mpɛsoa so biara mmerɛ so sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ mmoa ɛsiane sɛ ɛnɛ berɛ yi
sɛ mpuntuo ɛto aban kuto ɛso a aban bia ni hɔ a obetumi ayɛ yɛn mpuntu dwuma nyinaa ama yɛn agye sɛ ankoranko sei ɛde wɔn ho agye mu bi ɛmuna a mɛde bɛkasa ɛba wie yɛn nyame ka ne sɛ yɛn nyinaa yɛmfa yɛn mpaebɔ ɛntae ɔbɛbɔn sɛso akyi na nyame nhyira no ɔmmɔ ne ho ban na ɔnkɔ so ɛntwerɛ n'ahyɛ mu menka ɛnya ne papa ɛkuro mu manya asotwerɛ yi sɛ maame bi ɛwɔ ne papa kuro mu Anamase wɔsi ɛdan fɛfɛɛfɛ ɛde maame no akyerɛ mmea deɛ m'ani hu dan no nanso megye di yie sɛ asotwerɛ a metee no ɛyɛ nokorɛ ɔbrɛmpɔn sɛso ne papa efiri me a mete ha yi megya ase abusua mu ɛno nti ɛnyɛ me nwanwa sɛ obɛdi dwuma biara na ɔbɛto nsa afrɛ me na me nso me na mekyi ɛntwerɛ no da ɛwɔ dwumadie bi a obɛdi a menya ho mpopoe nyame nhyira obi biara a ɔbɛyɛ dwumadie ase bi sɛ ɔde n'ani onyam ɛba bɛtae ɔbrɛmpɔn sɛso ne dwumadie a ɔredie ɛnɛ ɛho nyame nhyira yɛn na ɔnhyira yɛn nyinaa. Photos, where is my worry? Nana. What dia say yeba awa betalenti. Na eyemi de say ne nipa wo hia ebema dwedie yi akọ nim e wo say dwedie ase. Titu ni yi si boss. It is all kasa ni aje. It is say sanya yin sanar na shirin ne malo wani sanya mutiye wuya ne ya previous year nasi ebe da mu fa cheye eti ana fa shirin ya bijiri sare mu plant bi esi wona mo a se mu du mo a wona mo a mo nya services for hano mo nya kania na mo hunu se we say Benya about my team, we have constant power. Eventually, I was here. I have said, we didn't bring well. The to the promotion. To the promotion, but the answer of my fancy, now you have just said, anyway. I don't fire for her. One more appreciated, and now I am a woman. It is of what I other security. President so ha security ebenya ewa ha pa ejibiri se bibi se ya na eye enya gwa mai no ina e mo ni e keche usafo de wo mi ye ejibiri se emi ara roma ndelo ahinge no akola ni kakra na mi ya ban ka se ene ahemfo e partner politicians ene amai peli shehe wa malo da kuma ni isan sen na no ye wata kunya so da noti sana mishra anabi na otunan sam na oye afofama eba ohwe o mai putua ebe se ye kwada baso sa ohin ko ye kwada baso isan se ye se wo tufu na wa hese mampo ko bali mu kekele mu nso epia impuntu ene ye ku ahi ni sese wobi e ba woda for a short stay na lawyers awon adaroma sa ye be epie na wobi mu se o facility bi se ya ni pa wo ba aba ba di ko ho ni jiri se wonu mu e be fo mu ye numa nso wo be ko titie mu na efutuka aba mo so se da ye hu afefefe yi emefe na da maintain no sa da is a maintenance culture e ya dia ha de ne e wo ye mu ha ye nyina ye ni ehu alunti bijiri se eye nana esa do ma de eye na ye dia ye ba ha ba ye ho ni ehu so bibi ko ye ye be tia mo ye bo mo mu se ye bi ni ne wa ha ye bi ni ehu yi it is afefe
ɛna ɛwɔ sɛ ɛkɔ yɛbɛnana ne empress nkwa ɔda nkɔ so na bibia ɛnyɛ yɛ ma yɛ bɛda wase wɔn a egyina yɛsi wɔn anim no wɔn dwuma no a wɔn di no hia ne pamkyɛw bebree yɛ bɛkyerɛ mu wɔn sɛne ebi de nam America, Canada, Germany pamkyɛw bebree wɔn di no hia yɛ papapapa yo. Honorable MP. Piao. Mr. Alexander Akwesiakwa. Piao. For Moshia Hanina. Adafo. Busiafo. And then you're now for no. Ne, Bibia or Hebia, Mamina Baba. Now I am it. Sounds here, many say, and then they that we about Amayina. Petro Manager. Becca Bibica Cremi Alpha Sadia May you and then. Petit many, and I said, Madame, and if you fee, send me a beefy. I bet you to be a old piano. Me fear me team our bungalow that told you our damn room. Maybe if you are meeting our bungalow, the week, Namit, therefore, a so more for our hand. It is there down with his Ejeme, a fair back on an hour. It's you can be Benkuso Hanomo Hanu, yeah. Many idea was a reception now. Never yet, a summer hat. And a open as you be every beer or better now. I can't even. The Zebra may yes, may convert to yes, I'll see. And now, yes, and it made me a baby church of Webby. Savvy, and you might follow something to me. Our and I'm a more. You could see a training and in I had Diana, you brought to me at an now, hotels, and I say, how we did pay, I did be a 1/7 of so power or down and put them. If you say, but I mean, mammy, if you move, and I'm going to say, send me the first one, okay, and pop, say, 2 million. Na company fool be out new only on 190 a year new man. How new what to coin? Na say moko baby, na say moko baby ada. Wouldn't send you be a sick let them officer with them. Yes, if na a year see fear, let us all more ever. There be all more evident, you know. Almost to me that. That's all about my headache. Now, so that's all one. Many of you know, the Aquaniaba, a quarter, a quarter said, or we will carry the beer and Sunday in our sunset. It's only we have a year. The other one was said to me, convert as I we now it's me that is supported. And I had a home to me at the war, but I remember how no one ever won. It's a no one, a pyramid. Said meeting hotel, not even a hotel, some hotels, not the also. Eti Bakubi I enter na ebe baso. I don't know a song a sing a cry. The one by saying Yakopon, my abodia. I feel you want to read it. It's a me baby animal, I can't say the problem with the zoo on your own to my Janavia. And we can take it to be there home. It's hotels, I won't say we are near them of so far or down. If you say, who see hotels who come on, I know what you say, Kuman 14 hours, baby. A young man, or feet baby to run back. It's a no let me at one. I must say, you may be ever on one. Some profile ever, whose rose said, Unya baby, and that. 80 hotels, the money idea, fact.
yes, and yes, also see Biblia, the minimum who and Crane, Kumasi, Inshallah, maybe for Brumba. Now, many will tell you. Okay, and never was answer. Many will tell you to Emia Casa, the mammy or woman. I will not be. Ye tell me, would tell yourself to mammy on the set. Ye will was your fee, and the tea of Profufi. That what me say, I don't want to know where I am to be see dying, Mamma Lucia. And some of mammy, in your baby. And now, I better want to watch Sylvia now. What Papa said, and be grown animal. What is the problem? Appear on the way about it. So, who need auntie? Would you feel before Robert no before and one pay out of it to me? 80 and chance, you know. What you're on chance in India, who said, you've got a posse in the credit line. I get it over there. 80 Brammy, I then see the same what we see. What's that? The man of Queen. I then see can be a mammy. Bra. Maybe she says, and our tears here. We who are there or no taba or no eba bema bakupe. The tumi SCC and the Samasa says so. And there was on a Hanamo or Pahanaman, which meant Timothy. Yes, I know, said you bet me a year at the Abua, Yanyamwa, Senia. Obrompo kan say ye bibia na ban no metumi ada na ni so ba ga ma enti ye nyina ye fa dwempa ene ya ho de ni ye nim die enye ye betumi aye dia boa ebema odan ne mpotem bibia sese ba ga dia no etumi nya ne tuma pe da mo nyina ase Yo, Abusiafo, Ebrino Ewie Group. Ejaba, Ejanya Bedu. What an animal Kafra said in my yeah, over no 2 car now. You don't remember for you to say a crap. I pay a pound to my young way, dear Gusso. Okay, be beside the tournament, and you will be able to bring him with Dino. Madame Manana, we are creating a crack. Not a fair for small. Some that's that's Yera MP aso apasom de amana nti MP aso na nansa mumienu anana onu adurubunu wo twa wodi apaso na aka o twa wo nyame eja nyame oba ani nyame sunsun konkrodi mu amen yep Rana sanso dia edino aya oba pani no afa OBP na ma oya no Akwefa Memorial Lodge. Wow. The best number to contact is 0549
443-758. The second number is 050-8-603-777. Yabewura efomo de baako ni afro akosoro ho baako apartment 3 ena yegyina ho yi ye kase ye wura ni nemu ma doso ye ntumi yawura eti sabi mesena ye yewura MP wabana nana umpinina afei ontwa ahomano emu na ewie ndano Oba any sonson crocodile. Amen. Kete,